Otumfo Chairman. Na we your Honorable Agric Minister of Agriculture or has so Babachira. Listen, I'm for Babachira. All right. Otuva Jame Madaruma. And there is Muhiyaha. Yeah, Mampeni, John Ramani Mahama. The Swafwa, or here, Kwayaso, Onwa, Nosaya, MP, Ewo, Esunafo, South. Na Asantehene na kese pa baako eno no waba santemantem e baba bedi dwuma se ne be ya kuaye ensem ebetumpon na aka santeman ne bi aka Ghana man nyina na oba e oni dipanyifo wo ntimi nwura asanteman mu emedi dwuma wabra wo ma de nana ho emeje ni sem nhira na won sre pan eti tufa cha madaro ma se mu hu ye na e otumfo na Honorable Agric Minister for Agriculture. Now, Baby Juma Santamen, or Baniraho, Ababeji is a Munsha. Now, I said, I started with me for 20 million. So, Madarama. So, Tuva Madarama, you're a man so for your person, so no, Obano, and you're no quan and but the Empeniphobi, Finkind, and I have mantem, ne MP, for the big on the Odikayo 2 for Nagazana or here I have a man term so much I have original minister. Yen you have charity gardener only I have regional minister. Whatever Bana Nana Nana and what you know so chief director or Asia here so Yera Paul Siame. One also Eka Minister entourage no eno or here so Ministry of Agric. One also Eka Hobi. So ena otu for na lawyer Ivan Samankwa one also was Asantehene one also oka nipa odiomba ye otu for na era Samoya we say one also Eka Minister entourage no Now, Bindu about 1 person so Yera Yusuf Mahmoud also Eka Hobi or a lawyer also Eka Hobi. Asebedwania or Ma Prekum West Yera Che Pia Dixon one also Eka Hobi. Any empenyufo ahodo otufa chame Madarama Yera Agric Minister baya okuta nensem snap pentu miensa boninsa ene Yera buamade achiame buamade akachefo buamade Yera ahenkwa buamade nanano ene Yera security force so buamade se wode baba bachi ti baby adri Madarama best kwan na Yera Minister was CBB at the Yera. Nana Chame, with the mestre when he said, Mayor, where ye in Penifoni Biatre. Now some Penifonica crabby or ha went to me armo with me. Mestre when he na Medio almost watch Yera, send your bear. If you have, I'll give you a Yawo yenu afo kra afei na omampanyini amanu tumi say omeye grains and legumes executive director and office ewo Kumase ha ono so ye friend no yenu ya imoro asanaba facho na hoye na bese ko chia Yera ono ye legumes grains and legumes ye be ahye ne nsa wo ha
office kɛseɛ no wɔ ha nti ha na wabɛtena yɛabɛ yɛmfa no ankyerɛ na ankɔ yie afei yɛwɔ feed Ghana ɔmampanyini ani suade ho ɔpɛ sɛ Ghana ma obiara didi no yɛwɔ coordinator ɔdaa no yɛfrɛ no yɛnua Bright Jimothy ɔne coordinator ɔdaa no ɔno nso so ɔbaa bi afei yɛwɔ yɛnua feed Ghana no yɛwɔ no nkrabata yɛwɔ ne akwasi broni frɛ no institutional farming feed Ghana coordinator ɔhwɛ institutional farming yɛnua asubɔnten Gordon ɔno nso ɛbaa bi ɔsɛ yɛde ɔno nso ɛkyerɛ afei yɛwɔ yɛnua baako nso a feed Ghana no ne nkrabata baako yɛ farmer service centers ɛwɔ ne yɛde yɛmfidie ne yɛbibia ɛbɛkɔ ɔno nso ɛna hwɛ nso yɛfrɛ no yɛnua Peter Nuhu Peter nso ɛbaa bi Peter nso kɔna kɔkyea afei nana yɛwɔ ha yi yɛnua baako nso yɛne ne baeɛ ɔno ɔyɛ ɔko ɔhema ne ba ɔna yɛ sisi a commodity exchange ɛyɛ deputy CEO ɛwɔ Ghana ha sisi a na yɛbɛ deputy commodity exchange no ɔmo ana yɛ adwuma tina ɔsɔ ba na ɔbɛkyia yɛwura nti ɔno nso so ɛbɛn bi afei yɛnua nana waa nana prɛkopɛ World Bank for sika a wɔde boa yɛku adwuma no ɔno na ɔda no a yɛde yɛ putu dwuma ahodoɔ nyaa anada roma waa nana agya usu ti ɔno so ɛbɛn bi ɛyɛ Kwame Nkrumah University of Science and Technology Nana Wow School mpanimfoɔ ɛkyerɛ adeɛ wɔ mu agriculture ho mpanimfoɔ nyinaa professors ne adeɛ no ɔmo so baa sɛ ɔmo de ɔmo animonyam ɛbɛtaa yɛ akyi ɔmo akwankyerɛ na ɔmo research biribiara ɛna ma yɛku adwuma no gyina tiɛ na ɔmo edi nsawɔsoɔ yɛn na ɔmo di nsawɔsoɔ sɛ bɛyɛ a ɔmo nim deɛ bɛboa ama adwuma yɛ no atumi ayɛ yie ndeɛ bɛsɛ ma professors ne mpanimfoɔ a wɔfiri KNSC ɛbaa yɛ nyama pagya mu na yɛwura ahwɛ mo sɛ ɔne mu dada nti o deɛ ɛyɛ ɛnkyia kɛkɛ afei nana yɛne waawuna na nso ɔfisi North DC Caesar Echampon ɔno nso yɛ me nua kuma paa nti yɛbɛ ɔbɛka yɛn ho a yɛmfa na nkyerɛ a ahwɛ a na wɔde yɛn ho ya Nkrumah suapɔn no mu hɔ a sukuufoɔ a esua agriculture no bebree ɔmo nso so ɛde ɔmo anim deɛ na ɔmo bibi aba obi kura hɔ se ohunu otumfoɔ sɛ ne sɛ da nti sɛ na Agric Minister ba ɔbɛ so odi akyire na ɔbɛhunu nana sukuufoɔ no so ɛwɔ ha se mbɛsɔre ama yɛwura ɛho mu yɛ nana kyerɛ me yɛba awia a ɔkɔɔ sɛnea meyɛ ɔkaeɛ sɛ mea deɛ yɛwura ɔno ana ɛtetee me na kwankyerɛ ɛne na futuo ɛna ɛde abɛduru baabi a yɛduru ɛfiri berɛ a nadaroma yɛwura pagya yɛn mentumi ba mɛkyiae adwuma no nso yɛyɛ ne bɛyɛ yie a yɛ sɛ yɛnya nhyira ne akwankyerɛ ansa na ama adwuma no ayɛ yie nti berɛ a yɛpɛɛ sɛ ɛbɛ abɛkyia no na yɛwura nso ɔtu kwan kakra nti ama antumi ama so ɛnɛ ɛna nyame ama kwan ama akwanya aba nti yɛbaeɛ a yɛasɛm tiatia ne sɛ yɛba abɛkyerɛ yɛwura sɛ nadaroma yɛwura mama ɔde ɔman ku adwuma nyinaa asoa me na metumi ayɛ a yɛsɛ mbɛgye ne nsɛm nhyira ɛne n'akwankyerɛ na afei so yɛ nneɛma kakra a ɛwɔ yɛn anim a yɛpɛ sɛ yɛyɛ no yɛde ato n'anim na ɔno ara nso ata yɛkyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ yie na deɛ edi kan no yɛwura mama bɛdi akɔnwa yi deɛ yɛho wɔ Ghana man mu ne sɛ yɛnua no dodoɔ no a yɛdie nyinaa no yɛkra firi amanɔne ɛna ɛba afi biara no sika a yɛde kra aduane efiri amanɔne ɛbɛka deɛ yɛdi ne ha no sɛ yɛbu ho nkonta a ɛboro America dollar no billion no emienu over 2 billion United States dollars ɛne yɛde kra aduane ɛde ba ɔman yi mu Ghana ha sɛ ɔhwɛ West Africa ha aman a ɛwe nkokɔ nam paa si yɛyi mmiɛnsa a yɛbɛka ho bi ɔkɔ Nigeria man mu a obi a wɔ Nigeria biara kokɔ a wɔhwɛ no per capita consumption ɛyɛ 3 kilograms
Bagana the 14 kilograms. Fisa the entire beef no. Aye Nigeria na ade ande omo beef more. Ba ye de nkokọ pa na ye wie. Now so nkokọ aye wie ni na dodo aye tu produce no Ghana ha na 5%. It 95% ni na ye kra e free amanone e na eba. Ye kra mako, ye kra jene, ye kra entos. I was saying say ye kra entos free Burkina Faso. So we Burkina Faso asasi we. No we the dual toast the bibre. Now as be dia ye tu hu ya. Na je say niam bibre entwa yi. Na ye kra jene e free Niger. Kwabra ya asasi betu adua bi ama aye yi. Enu nti ye wrade hihye bi aba. Ye friend no feed Ghana. Na feed Ghana na niso say die di kai kra ye pese Ghana ni bia nya aduane ti ya ye aduane aduane ya. Enti ye wra say ye mo ho dawru. Na obi biara owo man mu a owo fie bia ono anya garden kakra bi e woni fie ho. Eye home garden. Ebi a waduan to sikakra, emeko kakra, jene kakra. Send ye be ya, sa odi sike ko dwuma kotwa dia, eso beti. Na esa wo nyema ni bi wo fie edada. Afi yese, yesuku e wo Ghana ha nyina no. Suku bia nya garden. Enti free primary school, JHS, secondary school, teacher secondary school. School fee di drum be wo nya aduane ni. Aduane e de ma wo aduane hwe a enye yi. Yasa asi nso boa yen. Di yese obia nso enya garden. Na nyame ya aduma afi eye farmers day ebeye no abasobode ebeye no primary school board homode wo Ghana ha nyina e wo garden ni no Ministry of Agriculture ye be board abaso kese afi de toso bienu JHS school board homode no ye be board abaso secondary school board homode ye be board abaso training college nursing school board homode ye be board abaso university board homode so ye be board abaso. Ya ni university nyina di komo asisi a Kwame Nkrumah University kwaduma no mo so asoma omo ba mo kase kra Legon eka ho bi Cape Coast University akase ni nyina omo nyina e de omo ho ahyembi na afi ya soja fo so start here 4 year abura omo dua buro e wo Asantehene mu ha a ma share bo sa afi de omo ma ya buro nko 100 acres na prison fo so ya ma omo ne ma ma share ase National Service for also ashasi bi na yenim se ye di amanye bebo na wadaroma otaye chi a ebe ye kese ache nia yehuni na ye ba no pe ya no ye tete ka se ye nuanom a eye nwuma no ebi no ashasi e pese omoye factory kese e de boa ye poultry sector no e wona na krom ha nti ebedura no pe ya ye ne won kodi nkomo na amanwasama ye hu se owura bi a ye friend no A2 wa ye factory kesi a eye poultry feed na nnuane e de ma nkokọ na ne boa ye den ama nti nkokọ no wo de Ghana de ekodwuma na ne boa den wa ye kesi pa wo ho a obetumi aye aduane de ama Ghana ha nyina ne boa nsoso e be ye fo e de ama ya eye mfidi foforo kra aka kakra bi na wa hye awie asisi a ohia se obenya aburo bebre ato enti wo say ye pa akuafo a ebedua aburo no e de ama no na ye pa akuafo a ebedua soya bi no so e de ama no se ne be ya obetua ye poultry feed kase na afi ye tumi de ama omo aye nkokọ ne ade nyina no so atumi aye bi na enche bia ye beba be lanche ye program aya to ni nkokọ nketenkete program no ye de beba na wasasi so ha ye bota ye ne se ye be so bia owo fi a obetumi ayen akokọ kakra bia se ni atete no na obi awon kokọ kakra wo fie no ye ma no kokọ kakra na ya ma na duane kakra na ya ma veterinary officers abedi akiri abobo o se be ya ye betumi aye ama sa ade o ma ni nyina so etumi awie beye enti se nyame ya dom na ene wadaroma o ma ye kwan a ye ne akuafo a e wa Asantehene ha ene ye sukufo yi ene adwadifo ene santwrefo e betwetwe ye policies no nkobo e wo Agric hotel na ye baya wadaroma ya mane eno no me da sana chami so Informasi dari orang, dan awak
na me na pa o me da na pa se o di on ye dia pa ina so me ina pa I have also the Mapenya in the swans of Opemsuo Manapapa. Agric Minister. And then one that you have been some idea. Some me were. It's at Nepal. Perhaps what was somewhere. Man, if you somewhere or Professor Kuku, you want to name that I want to have Brazil and Dao. Bien so Mampeni bi ahye muso onko hekua yo so yo Ghana yi na ahye no so ya yo na be magana yi ya me ani ankokua yo ho a ya ka si esika free oil mu ana be bi enye no ya yo na betua magana yi asa numu ni be na numu ni be nya de de be ye tiduma na nyama yi ano so ne de ahye won tanti wa na wo betutu na du nyansa ka ho na ya Ghana by the doors of Papa. And and Papa, I am perfect. What the empress of a person. Yaka, a bottle. I can't compare number one. Coco, Joe, Etiquette, camera one and program. If you are really young, you are your back and to bet your questions and ranting on the Babana Pecania Monet. And we baby Kania wanted to fuel. And the prayer of women are yet upon. No, I can't see about the ring, Branton and Papa, seeing every money. And no, you are able to do Papa. You said you're born, you know, pray to be fast with between young Branton and Papa, no one for you. That's okay. Yeah, and Yara who said, the back again in name tomatoes in toast in every baby number. I purchased Kaokai. The any has sent the young for cram home, Massa. If you say, dear, Bakumi, and so your name, then a jump on people also operation feed yourself. What share more be a negative crown or yes. Article. Article, yes, I was here, Sammy and Nippering a year before. So, Clarion to Nippon is saying, Yas are saying, as a some so come who was here required to the first one. So, you're tearing Nanny one and another one I was here concerned. As I said, the Okaka, so the would have their name for you to assassinate for you. So, I'll see who no quiet to the first way for you. As a brand of your first way, Ronica some large scale farming. So, subsistence farmers never go to Kakaka. So, the answer, the OCA answer said, the Pacific young tools, granos or no, would you have Bibia? Sidney's ready with young tools. You don't want to get money to know very well. So, now and come on me and yet said 3 possible to plan your tomatoes. Now I know. Young Pamono, him what you know, young man and toast in the mood. If you are near for when yes, it can be a to be. It's only a man in Anna, say, Crayon, so Nana, so quarter, Nasa, I bet you see every say. Nana, so fast as in a born and yet, Ronica, some equity, and not Barney at this time. Nani and any be by a Brennan and Namo, yes, sir. So, and then said, yeah, the Americans of Peppios in Anna, and Biania near Grano, says the Metria, a swatting. The young crab near my bed, 2 billion, be a back crab 1 billion, near to. So, after wait, a crab I am a so, it is until 9 me rested with the CIM. So, that is only a young crab brandy and give me an or a so, my farm never come with the queer fonso. So, you know, Alpha. So, in your biano so much. So, the Ronica Samokan irrigation to morning for Hona, Yanyama, and also Brasset and be between piano, the piano. So, you Cristiano to say, Bombay and Suman. So, again, when you are my. So,